Menim kura wo free so there. But if you are fortunate to come from Asante region, now I say we will three pa. So for Asante man temua. Now we 3 year pa. We say wo no ukuro we hinti mo so dwe. So I say ukuro we hine onti mo so dwe. We say o ya this year e no no so ya this year we di wanim. Nti wo ya na fan chan ya. Na de be ya ne say e be kofi kasiem. Na de kuro nyina ya ne de ano. Kurowura opumso ayen fefefe e de ama. Enra. In fact, unu say adwada bia no Asante man temu ha. Nanoma tenko twatnase. Adwada nananom etnase di nsem tie nsem toto nsem hwema Asante man niam timi ekoyi. Nanano me kwa asafo ama akwaba. Yeah. Bibia aboko. Nyamiadom. Ede nyamiase. Itinase yene ayi omo fra Asante man temu. Oh yes. Yene ayi free ano so. Oh say ebia na wo kuro hene. Akwa ye oman hene na ebia. Disa wo kura asa oman hene na sa ye kuro hene de a. Na ebia obi antimi ntunu a. Na o ye de opesa. So bara ha no banisi efiri bi na kowie bi. Yes ah. Na wo bi na kowie bi. Ha. Enti wudi hene ewo mi kuro mo da ho. Wonwea. Ana se ma mi kuro bodwira. Still no ano. Obewie wo mansia. Ti wuntimi ntra kuro no munya de opa sa. Na ya hel sa da bi. Obewie mansia. Na no last week mi twem asafo. Ahemfie. Emu se mabunu bi je enye easy kura antokwa pa. Ahemfie ni mo. Adaya o omu firi man so na ye do ma se bia ba ho na asa asam na ye ka no. Asa ya ibisa. Man pani bi gina nchen so oton na oso ade. Asem ka na ah na za anye ye wo ha mensia de ebe yi edimu ntem ho ase wo ha man ko wie mensia so that's eno ano mo ntem ho ase e wo asafo a se asa ya afikasiem ne be ko nti enko fikasiem na na asafo ne de o ka asem no otum for ahya ne se asem wo rakotena so e kama ye enti se mo mfa buo ana se de ono no epese wo ka no Someone tiasia. Someone so onye the final authority. Okay. Ebe ko mensia. Ko ye mensia dia. Opimso so kasa. Eno ano no. Kasa. Enra. Opimso asa ye na de ne bio. Oh. Say ofa ba ne sei ya. Na ebo say pa. Na smesi. Pa. Na smesi. Papa na wo baka na asem ni mfo nyine da bonten mo sesa no. Za. Ada de word is. Obese ore so bode de to no mo de ntansa de nyina. Egu ne ho. No na me Kristo ni na me ngunsa. Akwa ba ne nua ba akura kan tamatia no. Say say akosua nyame. Ni nua ba akosua nyame. Na obi ko comment ya so woni mo so ne mo de mo kan nyina obai. Na yes wo kan tam ni nua ba ne kan tam tia no no say hwea. Tamanante. Yes wo mu ade mpo atwa ne ade. Say tamanante free mensia. Entam nante free mensia bebe mfia. Entam o 9. Yes wo mu ade. Oh. Nada hini no mo for so na. What they are 16 years old. Oh. 16 years. This is how time now wo be ya. When you 16 years. What you take decision bia. So. Na I said oh yeah, you just say Fani panya. O na menyini so yes. Na nua ba be mu na se na chese ne. Se wa wo nua ba tia usa no de. Na bi so body nua ba na ba so pa se nyo obi. Yes, nyo obi ana so. Na se oda ho die so nuafo so na omo so ka se na yi so. Omo de na kwa omo so mo kokora na nanu ma yede nsem na so mo nsa no. Omo ma. Enti se oda so ye hena na. Ai, so omo tu no twa yi na. Na so uze say ye ma hemfu bi. So mo nso nto aso. Ti ahemfu no mo makora. Ti e o na. Se ya ma me ka asem no a. Ti brofo akasi ya na mai. Ya me ka asem no a bere na ti ye. Ya me ka asem no na o. Ya do ko duru ha ina. Asem ye nyan transfer. Ba wa se pounds kakra ni dollars kakra na mi. What does it? Ya asem. In fact, enra. Isa no mo trasie. Ade ba ko a ha utumfo pa was ntam kese no 94.1 FM say the kantam kese gu so a 94.1 FM ama na say asam na ya to pa o na orabese ohwim
so hwim de se wa heya enya manfurum ira wa so tonton ta ase nyina timi tonton esiyen sa ase nyina kutu samanfo no mama a video no if the video is ready enra the course wo mensia na anopai my voice note ukuro be hene te sai ama wo mu se na eba no wo ho nti na mpaboa na ya woro no minim de okuta mpaboa no nti na eba no ntoni nanani na ona sisi fom no nanani nanani mu kura sai nanani mu sai na eba no na foma na ono no waso mutumbo achame vonzo mbe yimpa bona ya na esre pa wahu wo kofom yimpa ba de ama no te je wo da bra Facebook Ezra radio na de ba kofi Asantehene mo nim kwa fa so tu hene no mo mra no pa ya kwan ya pumso ama ya tu ohwim ana pumso tu ohwim hene mo nim kwa fa so rompa bo no be nduza ne sa no kofom no opeja na ha na peja nai no yibo kum de na ansa wo ama so to wi no yi di fa no so ana ode ma na hen kwanza jikuta fa che dwom se etu no onye ohini bio yetu na fiade so ano no Ohwimhene no 16 years ama Saturday up so kan so aje bribe se dance ya pa be dia dance ya no se am kan be dia dance asin na no ya ton na ne charges asi bi ne dia bio na me charges no so dia wo bi so na no won say wotonton he sold cemetery lands esiensa asin nyina wa hini tondi oh okay afa he used the king's name nti me ba nti mo hwe TV dia mo ye okay ba Facebook ade na ba kofi Asantehene ana say ba Ezra radio oba you like share and drop your comment nti wo nti ordinance no esi chow na shawo no so wo si ano no aka che yourself awon na kwetiri no wa boko nti en na ordinance so no o so wotwe say ya nti wunnim akwa enkoso na nan mu ye so ne nan si ye pija na nan da bi na sana na yire ne ne oyire na mu dia na e be so na oyire mo be krim na gufom na mo yi no 94.1 na yire na mu dia se ne ama na pa boy bi ari solution ya family ne mo akwa na na se chinyine chia 94.1 FM. In fact, that is interesting. Enya hom ti ni kwa hom. Ama eni kwase yo hom ti. Ya no mo mo bo sei. Na nanu bi pa bi mo boni e mu di ni krom han hom. Guess na nanu bi mo. Send the mutual agreement. Eni mo da krom amanfo yire nom. Mutual agreement. We yire ye lose no na obi ko faka ba ja sase. Faka. Breme ka. Nim saka mo de ye de ye.